Now, what the way? Social media way. Man, perfect. Chama. With the bear maybe. Ono aja phone na. Ai, ye nyame nhyira wo. Nyame nhyira wo. Na ho yɛ de. Look at say. Ɛwura de ara wo. Na ka yɛ bɔ ha radio deɛ no ati deɛ mo ti yɛ radio I don't